Menim, Odisica Brantia, Odisica Tom Brother, and then the Amoria, Ojik Damatus, or Sebriani Castle, and Utina Banosa. Yampa, Yampa, Namidia, a bread and Yamina Banosa. Yampa, Yampa, Namidia, a bread and Yamina Banosa. Anyumrei mami mu akwaba emfa emasompa 93.1 FM every sabre kopim se nonsia ebebo a mesori akonya so no eye na menim dwumadie na mede ebrewo hyene so eye tara one media da Roma so be chill na waso ame ewo na bakon so a mede dwumadie efe no na menim ede ebrewo hyene so dwumadie so no 21st clinic the sciatica expert for energy back driving school Omada Roma na mede show a your friend no na menim ede ebrew eno kasa no akosia ajewa kode PC atenase wonim se dwumadie no ya wonwoma ya kenkan ewom na sa segment no ya to ne din suahunu na suahunu yi mu no enwoma ya hya ase kenkan ye no eye brego enwoma na akosia mamanya ne ntie se ne ode ba na wieye eto bo ase ena nso suahunu wonya ewo sa enwoma aye brego nwuma yi mu no bachome bia homa ne kakra na oni me abonkomo na eno da nchen a hye no nso ena me guest no oye panyi kase pa ba nsem twira dwuma mu a obo adwuma aye adwuma na ne ewo biribi nti a ofa ewo ha repa mu no meka no ho asema kire wono a ha ebedi nkomo ida asese wagebre na wa transit na wa frɛ obi isro bomodi na frɛ obi sisi a join me on Facebook aye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wacha o message bia fato ho ma me why eno edanchen a YouTube no nso aye Sompa TV Sompa TV o subscribe wa me pacho o like ya no wa share na unia nso atimi ahwebi tumadie no ya fa no na menim aye Sompa 93.1 FM ema aketua pa medin edi na napoku o frɛ me Tofiakwa meje so akosia Tof eti sen Erade adom bibia da na kwan mu odi ache ya da erade ase enajebo ejenya babu enjai babedu ba jo se owura na ote ho no o kai ne pa papa na unim se mi hunu no me hunu o ti motena se me hwe ni di kakra bia na hwe me phone so na me se no ma me nkwanko hwe de mo de to ho ya no okay na me hwe bia na nyo no ti bi ko hwe ise wadani abrantie ono mbakuzu umpom omo secret bi a edin se obehu but o say radio no ye wo mpanyimfo a omatwa sapa
to ho papa enti ye de sompa se obi biara wa bri ni mogya ni asom nipa asom oman asom ni kuro asom na busua no sompa afato ne matri so se onam na menim so ebebo saafo no abaso di na me ni ofa nkomo no emu ode nsemu ye mo ni pani di so her Facebook ni messages ne esa ne ba no uti mi se wo fa wodom wo fa wodom wo bro hwe tete ni pa wunyate ugidie ni se hwe no makagum akomatiko akantwa ho enom tv no mo here sounds na kase we nye bi da Awozia yakoso akai yetiefo ne ahwefo sei nano eba no yede bibi tudwa eka kire etiefo ne ahwefo nyina sei yewo owura baako a eba akan news a Ghana on ye fanda na ono nso ene ye pila ankasa nidin e de ofaya asubonten obi kura adwene ye ne se onti ni nka biem no ebi kura asabi wa firi mu nanso me ka tiefo aka kire tiefo se ofate ase na project a sompa for ahyase no ene na official ofa e launch amaye se ye pese ye kosra ye wo fa yaw asubonten na ene no kura no mebia homa ne kakra asem bi a ofa yaw asubonten no wota ka obi kaye mema na kwan ama na frɛ sɛ asɛm bi a bida ben ka hwe no mframa jampantrudu akomatiko akantwa ho eti minim sɛ sabre ofanso otie me ofa won kwaso ate sɛ wote hwa no wɔ sere sɛ ya awos yanti yamra suahunu na enwoma eye bregu a ye hyase no ebi kura ne na obi enya akwanya otie suahunu a ehye na menimu mi jaha mawo de na wo ede maye enen nso si a efridwade ekọ hihye ben na eda akwan mu yo to medasi na enen ye de obregu nwoma no esi na ye ka kire tiefo se de dane da nyina ye ka no se obregu nwoma no si a esi no nyese bia ye gya no saa kwa enwoma foforo a eba no eche kuri na emu nsem no de enti mewie ni nyina no a saa nwoma no a eba no meka kuma bi na me de akire na nyame yadom a adwoada ya sha saa nwoma no ase na ya chirichirim enti mayento aso anabwa okay yankwa hamre yo okay okay yankwa ahamra na afede okay na menim mate akosi ayenko na menim ampa everything for yen shase yedamo ase papa passe fibra ye share obregu nwoma no ase no mo ne yatena fiti ahyase ebepim na wiye asedan kamo na senene de kan a wuti obregu nwoma no a ene yi wasomwe na yenka kakra mfa nkyerɛw ne wi a yede na de na etwa to ni nyina ede asomo na nyina no koye se wo panyine bi a ye frɛ se panye kwasi nyasem hwɛ ene ne yere eno bi mpe ene tena fahia kɔbɔ na wonom wo ebekuma ye frɛ se ya abreye ema akoda no afutuo bia ne honom a wonom amfa ama no na so ni nyina mu no kɔfa mprewanyi nsen bae a wone wowura bi ye frɛ se kwametwea ene kɔfa asa nyinsen no nti empanyifo ye se won beye chiribra na wo de jankoda no kwan eno na chiribra no wo se empanyifo ye no enkoda no mienu ama kwan ama nananom anya mamra ne amane na wonom dwane di free fahia kɔbɔ kuronim enti dwane mu dwane ye no afede kɔwi amane nkuto ema akoda wo mkɔwo no a wo mutu ne din kɔdwoma bre no akora ne bre woni wiase papa ya na nya asem ketoa enti na ne adi sie sese kɔdwoma bre wakɔ akoda fiase obi di asema ba behye no se wakum ne de hye enti enne da adi sie ye hwɛ abrabo no baabi a yakɔ wie meken so no kɔdwoma bre awofo mu de ne ba asase so eye ya abraye ena fei kwametwea wo mu de o matina nanom ewo ensiedo eyo bregu nwoma ye nhyɛ ne de na se na fei ye mfa enkowie na menim ampa enti kɔdwo mabre nyame ya dom ema emfie numu a
na ɛwɔ sɛ kwadwo ekotwa no wafiase nyina no nyame adom so wode nkakra fam ya wotumi atwa wieye nti ɛda no a wɔm yi kwadwo ɛde fira fiase no wɔyɛ adwene sɛ da bi wɔ nkɔ fie ɛsan sɛ afiase no wɔda nyina no nipa na ne ho adwene wɔ ne tirim kɛseɛ ɛne o maame ya abrayie ne saa ne nti no wɔbɛtoa namon na wakɔ ahafo aboom baabi a no maame ti ansa na ɔno kwadwo mabrɛ wofiri maame nkyɛn no na wakɔ akɔhwehwɛ ya abrayie akyiri kwan nti ɔfa hyɛn na puha ɔkɔ ahafo aboom ɔkɔkɔduri ɛma efia no maame timuo no ɔkɔ ɛwɔ ankɔtɔ bia ɔkɔ woso maame pono woso sɛ obi amie nti n'adwe yɛ ne sɛ ebia no maame ɔkɔ nwuram ɔkɔpɛ bɛsi bi di abafie nti wɔkɔ ne yɔnko bi a na abra na kwadwo ɛwɔ aboɔ mu no na wɔne ne di agorɔ paa ɔkɔ ne hɔ ɛmɛgya wɔn so de agodie ni ade hyehyɛ so de didi wɔn ho nkɔmɔ ɛhɔ na akrakye ne ba bɛbisa na maneɛ amanyɔ kwadwo ɛde na maneɛ aba bɛbɔ no ɛnneɛma ahodoɔ kɔ fa mu ɛwɔ kofi nyame asɛm na maneɛ kɔtoo no nyinaa enti wɔbɛkyerɛ mu abɛsi sɛ waba sɛ wɔba bɛhwehwɛ maame na afei amanebɔ ɛwɔ hɔ no wɔde abɔ maame enti wɔka wie yapɛ ɛna ne yɔnko no ɛso de bɛtum sɛ ebo ɛde agya yɛte ha na watoa yɛn na menim sɛ wate mpo deda na maame mɔwɔ nyame adom o maame kromafoɔ ɛyɛ adom ma wɔn makata na chi kura wɔn ma yɛ na yi fɛfɛɛfɛ wɔ abra na oni ha na wɔsɛ ha wɔn nkɔmɔ na odi yɛmɛ sɛ nipa me ne nipa na meka na sɛ munya nte me maame asɛm na meka onye wo maame me maame yɛ abra yie ɛna me ne wodi ne ho nkɔmɔ na wɔsɛ yɛ abra yie so ho nkɔmɔ na me ne wodi o maame yɛ abra yie wɔ firim ɛne sɛ meka sɛ na kwadwo mabrɛ wɔ muni ne ho ato fam kyɛ sɛ wonya kora nkɔde asase ne bɛbɔ ne bo osuya yɛ ne ho bia wɔ fam ɛmɛ kɔ wie kyi na kyɛ sɛ nipa wɔ ma bɛbɔ dɔmpem wɔ fie hɔ no na nya asɛm kuma enti kwadwo yɛ sɛ anadwo noa no ne yɔnko no mfa ne nkɔ ne maame na so ɛsiane sɛ wɔdi ho yaw bebree ɛberɛ no maame te aseɛ ɛfutuo maame de ma no besia hodoɔ maame tɔn yɛ ɛdi ne sika hwɛ no ma ne kɔ sukuu no maame nya so mfa so enti nke betumi a wɔmfa ne nkɔ maame na so anumere no na wɔnkɔ pɔ maame kyɛw sɛ ne bɛyɛ maame betumi adadin enti ne yɔnko ne yɛ ne sɛ ade asa wɔn do nya botɔyɛ mu adomdom yɛ na ade kyea ɔbɛsɔ ne nsa na wɔde na kɔ maame na so ɔmo yɛ ne saa ɛma kwadwo de awerɛhoɔ kɔdae yɛ ade kyeeɛ ade kyeeɛ no kwadwo kɔ ne yɔnko ne fie no wankɔ ne nsapan ɔtɔn nsa na ɔde hyɛ ne motoom ɛkɔfrɛ ne yɔnko yi ka ho ne gya ɔkɔɔ maame na so nyammeɛ no kwasɛm ni wabra kwadwo kɔduri ne sɛ wani ɛnsi ɛka kyerɛ esu ne deɛ osuya kyɛ sɛ na nkɔ maame tumi nyane saa da ne ma ne yɛyi a ko nyane no enso na aka akyi enti deɛ kwadwo yɛ ne sɛ ogu nsa ɛwɔ maame na so ɛna owie no ɔsɛ daabi so kɛseɛ bi ɛda kuro na gya ɛyɛ kofi nyame asɛm hɔ enti wɔbɛkɔ nsuo nim na mmom ɔma ne yɔnko no dika akɔ fie nti ɔka kyerɛ ne yɔnko nso wɔnkɔ ɔpɛ sɛ ɔtena maame na no ho kakra ɛma ne yɔnko no kɔe ɛna pampampan wɔsii mu kɔɔ nsuo no hɔ ɔkɔe wɔ saa akɔgu nsa wɔ hɔ ɛma akɔdwo kɔkyerɛ sɛ baabi aduru no wapem ɛna ne agya a wɔde ne ba asase isuo no ɔmo yiri ba akɔ ahyɛ ne nsa ɔmo nyinaa atina nanom wɔn nsia do wɔtoa wɔ nim ne kurom ɔmaame na aka so ofiri fahyi akɔbɔ nanso sɛ fahyi akɔbɔ ɛwɔ atifi ɛwɔ anafoɔ no onim nti wɔbaeɛ a n'asɛm yɛ tiawa obɛgu nsuo obɛgu nsa na nananom agyew ne fɛw so san sɛ ɔbɛto ne ho ato nsuo nim na wɔno nso so ato ɔmaame nom ɛwɔ nsie do
enti kwadwo ka na asɛm nyinaa wie ye no ya na aka so obeto no ho ato nsuo ni mu no ɛna obi nim owura bi firi he obɛbam kwadwo na sɛ no owura no so yɛ bɔmɔfo ya wakɔ owura mu a wɔba enti wɔbam kwadwo ɛyɛ sɛ wɔnhwɛ no wani ne ho awu sanse ewiase ma ewi obi nim de besi kyina enti wɔhyase de wɔno na brabɔ ɛkasa kyerɛ kwadwo ekɔwie kye ne gyese owura no kora de sɛ kwadwo kora de ye enti wɔde kyekyere ne wure ɛsa ba fie ɛyɛ ahafo abuom na kwadwo betena ase no ɛna ɔyɛ sɛ wɔbɛsa akɔ ne nkyi sɛsi yɛ ɔmaame no wɔpa yɛ ɔmde ne ba asase so afirim na ɔmaame so te ase no wɔka kyerɛ ne sɛ wɔfiri kuro bi a yɛfrɛ sɛ Tofiakwa ya ɛwɔ amanseɛ asante mantemu enti wɔbɛbɔ mɔden no akɔ akɔhwehwɛ Tofiakwa kuro no na wɔpanyini a yɛfrɛ sɛ panyini kwasi nyasɛm hwɛ ɛne enobi mpɛ akɔ akɔpɛ wɔn mo kyerɛ kwan ɛne ɛwɔ tim ɛkɔyɛ bisebise mu a ma nyame nkyade wɔkɔkɔduru Tofiakwa wei na kwadwo kɔduru ye ɛna wɔkɔbisa sɛ ɔpanyini bi yɛfrɛ sɛ kwasi nyasɛm hwɛ fie ɛne ɛsɛ meka sɛ ne yɛde nsa atene hɔ sɛ fie ni nie ɛma kwadwo kɔyi okɔduru ye na ɛsɛ nkɔdaa mmienu bi na wɔ fie hɔ a wɔmudi agorɔ obisa nkɔdaa no sɛ maame no papa wɔnom so wɔn kɔ afuom kwansi ɛna ohunu mpanyimfo bi anim wɔn baayɛ a hɔhoɔ bi na aba fie ti wɔn ma na konya ɛne di amane ɛwɔ na kwadwo mabrɛ bɛkyerɛ mu sɛ ɛgye yɛ biribi yɛfrɛ no kwadwo mabrɛ ɔmaame ɛne yɛ abrɛ yie ɛna ɔpapa ɛnso ne kwa metua na wɔn te ahafo abuom ɛna agya abrabɔ mu nsɛm ɔmaame na ɔpɛ nyinaa wɔn kɔ mu krachi na wabra no mu te ase no ɔmaame ka kyerɛ ne sɛ wɔfiri kura efrɛ sɛ Tofiakwa ɔpanyi kwasi nyasɛm hwɛ fie nti wɔbaayɛ anagye sɛ wɔba ne diem na abusua na gye no kwadwo na ma ne awie na ne obi ahyase ɛhwehwɛ ne yɔnko anim enkoda yɛtimi akɔ ama akoda na ba fie asɛm na akɔ yɛ asɛm sɛbɛ nti wɔn hwehwɛ wɔn manim am na panyi baako ebeyi to so sɛ anokwa onua ɛne yɛ abrɛ yie nti wɔ maame ɛne enobi mpɛ ɛna papa ɛnso no panyi kwasi enya asɛm hwɛ na afofia nto ata wɔn mienu nyinaa wɔn afirim nti wɔkan yɛ na kyɛ fie ha na ofiri na emu wɔn twɛn wɔkɔ frɛfrɛ abusuafo nkaeɛ no nso aba na afei kwadwo asɛm a wɔka no waka ma wɔn nso ate nti wɔn mo kɔkɔ frɛfrɛ dɔm ɛne ɛsɛ meka sɛ ne fie hɔ deɛ hɔ ayɛ ma sɛ be obi e bɛpɛ kwadwo asɛm atie nti mpanyifo ba fie hɔ saa no kwadwo saa ati na ma ne yenim ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu asɛ de meka ya nti kɔwie na ɛsɛ gia na wɔsɛ wɔn mo gye no nti wɔn mo gye akɔda yi ɛma ne tena fie hɔ afei yɛ kakra no na sɛ wɔn mpɛ kwadwo anim ahwɛ bio deɛ kwadwo bɛyɛ bia nya wɔn mo fie hɔ san sɛ su ne ban a wɔn maame no papa ɛda na die wɔ Tofiakwa wɔ abra ne yɛ bɛgoro mu kyiri bra wo dwa ne yɛ nti no na akɔ yɛ sɛ musuo no ɛho asotwe bi yɛ aka akɔda no enti krom ho nkɔda o empanyimfo o na obi anka no ho nkɔ kwadwo ho enti ma akɔda no bɛdi ya wɔ ne mu ɛma wɔde ho saa tɔ kwadwo mabrɛ nso afirim na menim do obregu pɛni na kwadwo wo ye no ɛna kakra akyi ɛna wobi ɛde dua ɛkɔsi kwadwo na so ɛna otwere gu so sɛ obregu abusuafo obregu mma nyina ani o swanti o hoi ɛne ɔmam ɛti kɔpɔ nkoda wɔn mu tie afutuo baabi adum kɔwie akɔwie akɔso wɔn mo ma ama akoda no so wɔbɛnya sunsunsan so ɛyɛ obregu ngoma
Tofiakwa. Akosia me dase. Na de ha me ni se obregu. Ewi ase yemfa ngoma ntu ye hofo. Nokre. Yensua de. Nokre. Etu yemfo a yemfa nya adwuma. Nokre. Na mpanyin se akwada wo hwe ni se ope ade kokwa ahwa panyin se yeta damra han ade kire no. Akosia me dase pi se odi bregu ngoma na ba wiye. Nokre. Ye shatie fo bo se weni de afu omumu. Na de ye be hyase no. Akosia ye be wi a ye beto nsa fren krofo a omoto omobu ase di akire sua ne yie. Na omo abafia ha. Na omo abetrase na ya bisa omo nsem. Nti de obedi kan no ebe wo na kyede de obeto so mienu wo na kyede de obeto so miensa no so e wo na kyede. Nti ngoma fofora ye be hyase free nyankopon ya adoma adwoada ekono menya enkafa open fa opipa na choro fi se emu an ye be yi nsem bisa no afiri mo ba betena ha mfa oni ba bia obefiri aba ye beto akonya no ama na che se mo abetena se na ye bisa question no a wa obetimi yi ano no na che se waje o point no tie be wie no e de bre e na beto so e be wie no na ye hunu ni a wadi mu e kan na ye de abotre no abo no nti we de to fenya no nko a ewie kira wo ma Menim ye Facebook okay ene ye YouTube no won mo share ne dodo no okay saafo no so e wo won ma kyede okay enti ye ka de a kire ye tiefo se Facebook ene YouTube no wa wo be share ne dodo pa wo be like ne dodo pa okay na wo be comment ne dodo pa no so wa kyede wo ho Akosia me da se ese ebre no mahu se 2 minute kapa eti ye de bregu ngoma ba na wieye no ma me mfa afrefo no be se numpe bi na suahunu a omanya e wo bregu ne de ye hunu se be ma preye no wo de awerho abewu wa bregu na ye fa ntwa mutia se nyame adom afiri dwade ko okay e okrabri ne de hyase okrabri emu asem wo de papa emu asem wo de oba na okunu o mutena ase won mu nyaba enaja won mu ko nsuo so ko peba won mu ko wo ya oba na okunu ni nyina timkeja won nso tina nan wonsie do akoda na braboko akoye sei ye de akora na kwatena obi nchen amana kwa akobobra sei na brabon bo akowi na Menim ene okrabri asam wo ho na za ngoma fofora ye be kan e free dwada ko no. Wow. Okay, 0551931931 0548931931 me pa cha obetimi afre na waba ahoma no so na bregu ngoma ya kenkan ne ye de aba na wieye no nia wonso unim nia wotiye nia odi bo wontoma no nia wonso pese wosua biribi free mu no wonso waba so Rocky Mr. Mumra na mumeboa entem pacha opi 0551931931 0551931931 0548931931 me bacha wodi ni baby afra mi free hello Tofi esa William Diani so me kase class na zon kwanta okay me bacha mi ti obemena bo kuya baso baya pa ngo mana wa jabre bona baso okay makaka because waka asem ache yutu na ya mami tu efo yinti kuya nyamisha wa Tofi so nyamisha any program on platform ma sha dia mai ate nyamisha pa me da se ni din mum akosia ajewa kode me bacha wodi ni ba bi afra mi free ni didi akosia ajewa akodi o so din dia ajewa oyibo be kumi o kumi no akosia o siba kuma mi here akosia ya sesere mi ehwe on siba kuma ma ni 10 million oyibo yanko ati yanko na da je ni puso ne nyame nshira mu dasi na yakopon nshira akosia masia ade pi na film ekete u back to lokasi so a hwe bibia u free na wa hwe bibia wa be blue mi be kuma se no afutu ami ma mi 2 minutes o si mi ba oyibo unim se we chi ni bi we nim ni bi edu ko no hwe hu ye wa danfo hu adanfo no papa wo ho aboni nso wo ho wa hu se
abrantie wo ma mi oni bi o bisim kwa na oton ye ko kasa so na ko bua onya sika kakra no bi adani nsa ni ma semba sa okay ya yenhwe da dia ye free na mi shiramu that's say oyibo national e pa cho wudi ni ba bi afra mi free. Okay, family Rone, because free Ashuma free. Okay, ma radio no nko from wine pa cho pi. Okay. In fact, my program is Tofiakwa. Na me mom patenting na sister no think I need him. So the pain me so to the pain on my wife. Me to the pain ma. Na your family Rone because free after I fashion design center. But me to the pay mama why? I say oh. Just wadani see you are na chere dey. You was you need where you are from free. Wo fei. Hey. Wo fei. Yay. Wow, this year. Yeah, State Boys. We brought to some magazine. Okay. Na kia to watch ya why. Meje ne sopa. Ya master California so we bi mo some motor Peters on money na kwa mu ni na wu. Da o masi. Kwajo mabre we dia mi ehun. Na we ni na baba wa na mran tere maguna yi enfan ti ehun fo. Okay. Na ngo ko nchira master. Ofi obeso lo mi bia on family motor Peters for no e beso ama. Mate, hey, mo say there Wajo wudi ni ba bi afra me free. Tafe Vidiani ke to mi do abiaso. Okay, pacho mi ti obemena. Tafe nyambisha mi mafa mo ye report matimanya kana na mabo akuchi abasu. Okay. Etanse etima o boro ano oti. Na bana bana kushano mama huyo na akwa for dosu. Majire omba huyo para akwa for dosu. What's the day? Me le baba ro baba kushano omba huyo para akwa for dosu. Asa machu de dua wati. Enti so omba huyo pa. Machu de dua. Me ba na abedi ni ho agro no. Me na ma wade awie pacho. Be ma bia waye wadni se wo ba akosua ho no bye. Nyame ya do ma me dim bana ma wade pacho. Aha. Pacho udi ni ba bia afra mi free. Ba ke free mu be. Okay, senior pacho mi tie o. Sorry na mu kan. Ele panho pa. Fa ho. Aden. Mi re kwa. Afra. Ampa pa. Sorry na panho pa. Ediga mi temu na maka. Me ba cho me the number bi betudwa. Me pese o fresh a number no na producer nya wo number no to ho na ye wi ai no bedi nkomo why. Mbache. Okay, so are you ready? Number no 0244. And I used hear you. Some so Mubekan to the okay, it would what a Katerina Tamuchuku made the number no ever to why? Okay, made a CP Minfa Frefon be me no pay na fade and face. Me watch out would you be afraid if you read you now man and call for my mother Roma. Bemana. It's my joy. Mejo so Bema. But your friend will come from home because I friend to the way. Okay, Kwame Mamintio. Not Tofi, Akushasena, and the baby will move there. Hey. You don't know the thing maybe now, or a new buyer for money. Honko, young Queen. Hey, Tofi, and the father push you, papa. I know what I said on the fifth. Don't do. More. Oh, more. You just say a boy, I need you. Grab Mundy. I have been a training. I'm not any bomboni. I can one child. Yeah, but with our CP, senior Yango Bonshroud, but you need anywhere be a friend free. DJ Tofiakwa. Bemena. Me pacho mediani Simon. Don't have to address. Okay, Simon. And a medimijima. We are me bomb in your banabaso. I could see a Jiwa Codier. Okay. I will be a financial born of Mame. Mate. So I will be Chi and Casa. The mission on Yannicasi. And I'm a figure of Moody Sina. I'm going to buy the young ready. Crabby. Near Chatswell. Now, surprise is you do. Okay. Yeah, no. May I see no matter would anybody be a friendly free? Of your way. Only a member did in you. Your friend,
Kwakwajiwa, what dear? Zere bro Kwakwaji. Wow, you know more. So I guy and Gasa. Ah. If you are here, no. Messi, we in your Mifriwa, I could say you work with you, general. Now, no one say, hey, who flew Yamati, Yamia Sra, Yamia Tawadia, no big piano who bet me a sorry at you. Sorry at you, and no more Cassantino. I would have any pacronati. Wow. To me, be a free radia best Sovietiano. Sanipano, the Saman Menim. Tofiakwa, Yampon come on one. Say, but I see one pie, what bought. Rocky me do what you may do any bacho. Would anybody offer me free? Hello, Tofi. Bamana. I'm not Tofi. Yes, sir. Now I want to say, I rather don't. I'm the best maker and Tabushan Bruno. Okay, senior, one of chat. I could say I know you may dinner there, Benjamin Shramova. Okay. Now, me who can you do the Acosio? Hey, bra. Now, when I come here, a child place you, so be a man who can you only be a man crying. Sakosia may come and cry, Mammy, and it's Free radio no soko ati. Free radio no soko. Oh, say. Oh, Sakosia nebo. Wait. Now, Cosia and Quacker Crazy, or Nacosia may come cry, Mamma. Oh, that was waiting to me. And you bet your hammer number why. Sabi, ya say indeed. There is trouble. Okay, I was here for Medasipi Nona Boapa Husima Adiasa and watch your free sabre econo. Na Menim me offer ewaha. Offer a day jatin ewaha. Offer what I remember me more kwaba. My mentimenti ho wa kwaso ya. Cha, okay. Oh, there. Go school. You ma me fa kese pa na kwaso ye no. Okay. Se twi nwuma de. Bo bi di enchire bi kwa na enwo me wa kanfo na se me wa modu. Me wo mi hu me wo kan me hwe. Kese busu bebre a yetwi a efa de oyi ho. Kwaso nya me nchira wai. Okay. Be bo ya ben wa ka ho. Badi aje. Ani aje. E dey say of books no kra bi wo ho aye ba ye benya bi akenkan. Wonderful. Akosi ya we de. Na say wo say enyam bre ko ofa ho. Aya, na nka wo abete du fosu nyoma o si tu fu. Watie. Se me nim se unia e beto adwumadi ne so. Okay. Me da ofa sepa wo akonya soronko a ofa e de ama me se ene. Me ne no ema emetwetwe enkomo na eka ofa kire se waye bi. Abuziafo ye dan ho na yaba me da se nyankopon hyira wo se utie yen.
Anyumuni. Yee. Abet Fosu. Nyankopon ka ho. E dwom tronko a utia e ka brabo mu nsem. Na menim so na woi. Ofa mesam akwa babi mu. Yeja. Ofa de menim pa. Eye ofa adejatin, ofa adejatin. Edin bi hye kokoa mu wo ho anasan. Ai. Hey, ene de hintasem. Ofa mami tio. Me de Paul, Eja Paul. Hey! You to me frame Eja Paul. Eja Paul. Ai. Hey, ofa we dem ntido. Me di sie. Ya na nti so ache o. O pe ti enti na maka ache. Ai. Okay. Ofa sesia no be sima baako. Ofa ye introduction e wo radio so. Me pesa amanfo kaiwo sima be baako. Ofa ye introduction e wo radio so. Ahwefo ne tie fo mo so mfa de jati ni mamu nyina ha de mo ba sompa FM 93.1 dwumadi ato din se na menim so na wutie dwumadi yi obetie wanya nsuo hunu be nyanse mpa nipa bebere afiri mu ti bobone ane entra ko se dwumadi be kono wie ukasa so won humi so ofa jaza we de sa akode anu mo rap pa okay ofa papa wadaruma unchi ye he na abrabo hyase breben efiri asante mampon kru be fe ne na ma uduru asemu a asemu ye gya wiase VIP krum okay wa fe nifa be kwansi nifa nti yesusa no na middle school ndi ye hontini ye ba asem ti asem de ma tana ho ache Menim asem na mkru ma kasa de nama okay asante mampon nama na miku school ewie na abrabo de mbeto aso kumase okay si edidin mu a na egya dwumadi mu a na meti wo tekenka na medime su ehunu koto wo manim se babu mpensimpensi mo me ya de na office bonten ne satam na ye morning show ne kwa me di nkra ye bibifa yesu ne ne honam so me babu na masua kakra okay na me call nti wo hu se de menim twero no mu no na me koka wo mo se me wo fa no so a me koto ne fe no fa ya wo si bonten okay ne ye di dwumadie bi aba fe no wugidie ne sen okay ti me koka ho na satam no be mfie aduonu konson nie 27 years. Hey, na me ka kire 95 na eshi dwumadi na se. Okay. Na me papa no minim nipa obo no na ade oye. Okay. Opese bibia wonim bia nipa e ba ne nche wode ma wo. Ofaya subonte. Na me ka kire wo. Ofaya beba ho. Na wo hye ba bia wo firi ba ye. Beduru kumase. Ofa na brabo te sen na efie ye na ebi wo ho. Enti na onso obi wo ha si ya wo na to esie so enti ne tenten ye de ye ya no wanyini. Ba bia na wo ofa adwuma ben na wa wo fo ye hinom de wo fa ye ansa na ya ba ofaya subonte. Wo kra de enko kra. Me wo fa de me ba. Na me wo fa na si wo yare nti ofa mo akon ba bia wo bia nyame won kan won sa wo yade. Nti no me ba na mo fa na issue maker. Okay. I was central market nti e be bobo ano ma na ye ya ene yesu ene nemu kwansu Togo kro ne mu Thailand Dubai bo bra no bia eno fo abre ka me kona ka bank e frem Abraham ma brem ho ha yimu na nipa ho fa ntengu bu a wonya nwie dabi wow ndi ofa na che se uba ye no a ote se otek for eye program no ena okọ joining wo mo se wonso wo biribi wo mu na opese wonso okire ye nhwe ofa adwuma ye wo yi mu no obi na so obi nsa na ode na wuram ade ya adwuma na sa ne te eto da nso ebi kura obekọ ba ebi na obi etwe ne ho afiri ho na obi epam afiri adwuma no unya sa asua hunu ni bi se ebi kura wo de wo ho koye no ebi a wanya specific kura ma obi din a niema bi a wo hia ye wo adwuma no mu hase sa no me be se mi hunu o tek de sa ta ma yekohia won de na edosronkon ewo ho nti na watimi waka se de ne amna mafo ye chiri kaso wo radio mu no adwuma no ba akofo ntimi nya nso obi komu na aye nsem bebre se bi won se ye wo hai ye wo bia se ubi radio a se bin ka bodamfo kura wo daje o muti radio se nka bi o mu de ma wo mo se time we ya bodamfo chefa oh over se ubi nya bi esi a chiche ne kakra inga radio no yense dan create times a bodamfo chefa ndie na ko mbeti a e bi don wo ye choba aduane a na na wudi o dabi ndi o mu de ne ka se ye penchana se odi tumu
yempe mekɔ ese oyifiri mu etiefo no a yesom wo mo no de omo pe ene se ye ma wo mo nti ye ko wotek sa time no na je se ye nyina didibo na ye papa na ye kɔto no me kai da bi ye nyina gini ni mo ho na the t-shirt gunu ko ho na papa be ka pack Land Cruiser obemba cho me hwe adwuma wura no ye kɔhwe nim ye nyina se fu ndi o se nkra mu di me ho agrana yes I direct ndi upon to machine na gina no papa na ntie ya se mo de bufu okutu ni card ko se ye di ni ho ago ni sa time no ni nyina se Yesu ni na siafo ye nantibo mo obi ngunu obi edidibo mo ye bibia afi wo ye ne sa asore anopa ye nyina ehia otuyefo ye ya asore ye bibia ansa na obi akɔ ye na adwuma nti owura mu wotek ne de na oha obia nhye de okay aki bomoni na fa owura opon twumasi to screen so ene we the late dabi me pa cho eno na okura award wakoje award bi mo abusiafo bra Facebook sisi a eye sompa 93.1 wo de bra Facebook ye de owura opon twumasi the late ono ena nyame nam no so edi otek sa bra ofasa na GBC nkwa na wo ho first private radio station yes in Ghana na ono ane de nsa nwonwo na ono ane de nsa to bibia mfiri ba bia no hey si ni poli ni bibia abusa for bra Facebook aye sompa 93.1 FM na owura opon twumasi a nyame nam no so edi otek FM ebae no na ofa adaro makwa na picture we min sakaye we ye award ana wakwa akogye achese ya bona baso se bibini ndi na dwene aye bribia eye sonko because sabi GBC no mne na se for this abre omne abrofo sem but we de ono ankasa ena edi na dwene hihye niema ena na yetie otek enti na ye kan se wo bakrom ade a na otek na ye first private year edi kan na kwa fa Ghana mbo okay ene wanya ne ba bi ko eye adwuma ya ho akone ya badie ena bi be fa ne se omra takro ade mi bibi ma no okay ebie bi wo go so FM eni di ka hyehye ena obi be fa ne se onko takro ade nku bibi ma na o se o tumiri ka bankran no be so ye TV station na TV mai okay nti wo kwaje ne lances wo nkran na wasa ya ba yeti anse insu ka bi ene na kuhia yewre yi asa mekiense bio oba de mfa ne krensi be bi wo bia onyankopon wonka no okay abusiafo babia ofa ede ye nkomo aba bedure no ye bedin komo dia fa ofa yaw asubonten ho na tofempa chewo okay ofa ma minti ura na me ko no ho no menyane ma mienu firi no ho opon twumasi okay o share radio na se enwom a na onyanya presenter bia na obo no air shadai nti me hye me dwumadie bia se a besi ni nyina air shadai ona de ma me okay bi wo babu mu se wa nsentwere ni Deuteronomy 13:14 wo se wote asem na hwehwemu akosi esansa na waka emfa ho se waka etwato na waka edikai Deuteronomy 13:14 mu amwo babu no bia Deuteronomy 13:14 ya asem wo se sentwere ni bia de ye adwuma nka basabase bia magana okay ubu asem no wote a wonya abotre hwehwemu ntimo no aso ne fa afie no asa be patwa asem ne kan na kura se ne ntisi okay na enipa gidi wo mu no na esha okay tino no so obi be kan ma me ehia me pa Deuteronomy 13:14 Deuteronomy 13:14 ene kwankwan na se omo ba ne de se omo mobile phone so na saki wo no why ne so eti ma ye hwese wo betimi akan e de amaya abusiafo ma ye fo aseda kese enfama 21st clinic the sciatica expert omo ka ho bi e na asomase a me di dwumadie ebro no kwasem se empanyi si de so na bati hunu badwam no aya na no ho na papa ewiase obi benya wo a na efri yade amama nkamasem yade etato mesrew se yade bi titi wo ha wadwene chese woje hu ba bia enye a bomodien se wode wani be 21st clinic aso ye be se edun wotwe a wato apeti ewo man mu no uduru kumase a ehwa overseas eho ebi ewo ho enkranza tachimai wanchi go so eho nyina no sunwan 21st clinic aso ye ewo ho tachimai wanchi eho nyina no ebi ewo ho sanso na go so nso 21st clinic debi so dwabo so ebi ewo ho takrade enso efie kuma number 9 21st clinic aso ye ewo ho sanso na se wodi wani eduru kaso ana se woduru kaso a obom road
Obom Road ho new UCG ho no a police station bi ebe ho na 21st clinic aso ye no Tema committee 1 na owo ho nso no woni Roman asoda no na be East Legon so research center Africa nyina no amanfo free chirichiri eba na oba besua ade edi free ho oben American House East Legon domin so wo anes plot number 23 wodi wani akire Ecobank anase St John's ho no wa cross aba other side no ho pepe passem na making anase nkra ho na wo a St John's o Ecobank na ho no ano sanso na kofodua o ho medican aka kire say brekum so 21st clinic asoye wo ho Kumasi o ehwa overseas go so o ho na new one a o ma be bie no nansen Court Junction obuase branch no ewo ho sanso na wodi wani ekire takwa wo Roman stores oni Roman stores no na edi enhwani mu Zenith Bank bi eben ho Fred 21st clinic for ewo 0540311311 0540311311 sciatica expert 21st clinic omu ewu krom yade bi a etete wo no fo ni kire wasoye na kokoji ayaresa saki mame mra wo na Oba meka chi. Okay. I don't know. Enti Mose ngoma no de to so enum no. Okay. Ti aduonu mensa chi. Du miensa. Okay. Du 9. Okay. Deuteronomy 13:14. O say ene ahwehwemu na bisabisemu yie. Na hwe se asem no wo mu ampa. Okay. Se waye sa achiwade yi wo mu a. Wow. Asi hwehwe mu bise mu ni ti yi sama pandi jam enti medwuma die mu mango ko obi asema ka se mfie aduonu nson no ye de okokoto amu akodifo fi nya adaaje hwehwem ko afanu ni nyina ko bisa asem no bibire so ni esiesie ne nchen sana se wa wasem odi edi aba radio no so ensem ni bibire ni esiesie okay dinasa ofasa da wo kan no enesa mote wona mo hwe kwan afa so ansem tra adwuma no koso a ofa bu hu ni sen ye beba ofa so abedi ofa yesubonton komode enema ni bi wo ho a wo kan kwankwa na aba so pese ni program yede okay ebia papa kokoyi otiwe na ayebone na me ma be kan akire wo eno answer ne de matena konso anim ne makasa ye ka wi asi papa kokko no e kyena brabe yi wano na waka de obeka wi afrefo so de ye ti ye se wa de ye se wakoto mo na ye ne se bi so ye kwase ya se bi wo no aka sa na odi na tem no ya afre no aka no ya no waka wi no ena wa frɛ sɛ ɛkyena omeyi na no asɛm no meka nese wono kra no wa nya nhwehwemu wa misa no wa mfrɛ no dodo de ekoso ano no timitifie na mu hunu sa na ɛha me sɛ anipa yɛ anim guase ɛyɛ ketewa bi ndi sɛ woku obi ho asɛm a ɛsɛ o ma na kwanya ndi wakodi ewu kura na abai timi ma no lawyer sɛ ontwetwa anye no ndi sɛ nipa no de wayɛ bia no ayabɛbɔ no charge no ɛsɛ sɛ wotimi frɛ no na obisa no sɛ bɛma atuma sisi wo sesɛn ansa na yɛtimi aka na de modi ko yi de duru ba bia ya na ha adwen okay me da ofa sepa na kyerɛ ofa adwuma no etoda na hwɛ sɛ de eniema esi kwa wutimu sɛ sɛbe samtro nwuma no ye kyia no kakra pi kura ebi sɛ obi abrɛ no wa pɛ n'anim onyam okay ɛna obi abɛka no ho asɛm akyerɛ wo die na si ukwan sɛ wo de bɛto ho na abɛfrɛ no sɛ nkonwa na mo besi a ɔno te ya we te ya mo kana anye yie no wasi bia mpɛ sɛ amanfo atiefo kyerɛ mo adwene nti mo mfa nkɔmfna me mu a ansa na de bɛkɔ no de aka ne ho asɛm no wonim de wɔbɛka ne ho asɛm so te hɔ na ayɛ fɛ sɛ obɛgya baako nipa abawi aso no nte sɛ kane no o ebi wɔ hɔ a nkontompo na wɔbɛka afa ne nua no obɛgu n'anim ase nipa no a wɔn tie ne no sɛ wɔka asɛm fa obi ho radio mu na apɛ sɛ buroni bɛsɛ o retrate na o san a yɛ wɔ na hodoɔ dodo a wɔbɛka so na nipa ne nyinaa na bɛte sɛ asɛm a nɛme ka fa atɔfe ho no ɛnɛ ɛkyena ma bɛtena sɛ mesae na ɛsɛ odunsini bi wɔma obi kuma akokɔ so wɔde yɛ adurama kan sɛ wɔnto ntakra ni ngwadeɛ kye wɔnkɔ fa mmra obi sɛ ntakra no obɛnya ne nyinaa dabi ɔnya ne nyinaa nti obi atie bi wɔde awu bi kura otie ya no wuye sɛ sɛ bi tɔfe wɔsɛ yɛsɛ wɔayɛ si wɔwu tim wɔde kɔ wobɛkɔ asɛm ado akɔbɔ no amaneɛ sɛ asɛm ɛka fa atɔfe ho basa wɔ so yɛnkɔma wɔne wɔayɛ kɔ aba dabi ɛhɔ yɛnkɔma okay obi so de atu kwan ɔkɔ ɔnti biem sɛ adeɛ kye yɛkura wobɛpa akyɛw na wobɛka asɛm foforɔ nti ɛsɛ yɛnya abotere paa kɛseɛ ne yɛde yɛ adwuma no okay ɔfa mo brɛ mu no mo brɛ soɔ no mekae paa sɛ ogyidie ne sɛn ɛne asɔfo bi a na ɔmo bu ɔman no
yen shada mo bi adi dia me kai say nsem bebre sisi wo krom ha edru bre bi no na ofa ehu bi di mochi say mo abra bo no na saafo no samo mo bo pa esamo na niema ben na akoso wo adwuma yi mu a wa hu say adwuma no na eden eye honam ne honhom mo ni nyina nya yizi ta na yetimi wo ka asem bi bo wi a to bi kura say the studio nse wo kofie na wo be kofie so a wa na se hu no kwan abebo aso abo ho ban me ka ketewa bi a kyero na me wo the whole Ghana police station be a number ma sure bibi na time impeti fina before down itimi ma me ko 2 efe no pump passion 216 okay me na mo da me kem na me wo market wa mi no mu susu ase o mo nyinyina ware ya wo ba se wo ne me no mo hia ase brothers enti se mi bedru fi a on se wo hwefom no bebra gate ye main gate ye na ye chinkrofo wo ko gina ntemu amu tie mu mfanya asuade wo kwa abonten na wo ba da se wo be frifi na de wo ho na be bie wo obu akọ gina main gate ye na pi se krofo be bete wo kwa no wuro mo no wada wo wanyane no wo ba be attack wo wow nti ebe ka be sa ha ne methodist wo na ne magina na nkora ne mi university no mu dimika ko bie gate na to ho nti mi duru main gate wa speed break kura mi ntie bi so na me wuram anu mo totum sam na me won krama bi se jate wo ho etuo no so da ndi mra wo se wo ye ohan ya bebu abeba no na se beebi a mefra nyamboa no na aba nti na ehu ofa uka obi asempa nu hu se asem we dia makaka asem remfo pa yan chada moni pa krokra dia me pese ebia wo kai bibi sa se asem no se nipa ne si tata wo kwan o do fast wo no wo se asem we dia asem remfo pa me ho se dwumadie na ne yedie no na ye wa asofo ne mpanimfo a omo time dwumanechi na dwumadie so edam Europe ho twumasi akoma so pa no okay se ne wo penyamsem kan yi enti no me pake me ka no wo pani no Menim no wo de ko studio no wa ya se men ka se me wa ha me ma si o no dwumani me si afiri me ka mo no wana me boost unse na de mu bibia wo fon yi so kan ne wo boost strong executive concordance e di ogidie ni se ne SDFo wo boost akasie me refini din na wo be so research ya wo be kin kai bibiri nti me si ne kurukura me a no abeje no de akota me nche wo studio nti ne edwumadi a ne ono ankasa owura opon twumasi twumasi a obra se de masa woni asubonten a me koka wo mo ho no de me na mo wow me si ya ne ni gina ho bi bebisa no san akọ se yidi no ho agro so wo pa adwuma ewura opon twumasi ye kire nse wo ni o se de bi me ka se ni singlet wa horo gunu ko ho ene nyina gina ni mu na ye bonko ana adwuma ewura bi no kotu ehe no adwuma mu okra we ba gi se mu nyina mo so di gina ho na CEO ba akomatiko eti ofa asem de kan bibi na menum ho bi se na menim de meka on se adwuma bi a wo ye no nim de wo ye nim de wo ka unsuru okay ti na menim de meka obi ba twia de di echi no wasa be pa che se asem ne no kre de na sata mo na manfo wa ha unse ye ugide ni sa de nya anwasem yes na anwasem de kofa ba ne se maami bi wo bre maami mo ni din okay na Menim sofu bi se eye beyitiri na maami na ko wie na adane ntafo mienu wo ne yam asem wi e se ya anwasem sofu kase pa o se abeyitiri na maami no ko wie se maami so ko sofu from paibo na sofu no de chakadum o de je no o de nyeme sofu sofu se na se oko mpaibo wo ba bi na sofu ne ne dai ye na onyinse ye na sofu bi se hunhum wi ase nyame yi a che ne se okutu ye be ifo na oko omo che na no nyani ti ti o wi be yitire no na adane akoda wo de yam na Menim ba ko so ameka etwato akubi wo sori na me uti atekura me na tua so me nsenchani angodwuma me ye na dako yewura ne ya di masa me na technology anye kesisi o ya di kitu me no de to ka mu ubetimi de agina be so amana about be record ene ko papa na so ndem gina ni mo me ma be dwafo gina ni me nsenchani am wo hu ye yin senchani am ye me ko hu wiase o ba bi wo ha wo pa wo mra na o ba na sori abi gina ho e wo Yesu di me ba ntoyem e wo Yesu di me ba ntoyem na efuro no uhuruba Menim o sai bibi na hyemu di adono antema kata so na aba akora wodamu sa ampasa wodamu a woso homyenhwe na de no pe bru asata mo so no so fu ko preach baabi na aka bibia efiada ne afro e friend papa na ho ye ba waso ndem no nwuye na nsancheni a wo ye ne pese oba na ye kohwe no so awo a wasi Menim de otie na nyame na mo so Yesu kura ye wo nyinsa na aboso me nkono na wo de da ko pe watimi ama oba nyinsa nya ama na furu abade a nwanwa nti ese wotimi hunu de otie ne kosra no yes ye wo no waso wonim afi da ko preach radio station foforo ba ko so me madanse ya me na de ja tin kura dance ni ogina Menim na me ye no ben am he be ma
They all con airtro. I have been a water hole. Wouldn't now boss would be a no jump. In the time only more thing. Transa of Amukram, this guy, someone who Timmy Cobber be credit Pacrono. Ninsanche no obeya obo hunu ma panti tuntum ni kokos amre ne wo so honhom de mawura obi dem me ko any fridge si benkum ne mpada nifa oba na wo hye panti kokko die nsam hu bebre enso nipa yi gina nanim no se ye be tie na sem akoka no hu ye okay abusiafo we eye ofa ade jatin ene de ya tiri nka se ye fe no Paul wo fe na japo a obet edi we mpie da but abusiafo over me be bonyum bi me wia na ya ba ofa ye wasubonten so ne wonim fa no ho ene de ntia ehia se ye bona baso no ye nyina ti aha eye sompa 93.1 FM na Menim Tofiakwa Machoasia ya boy ya ba super na Menim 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 Nidi Eddie George Darko wase Eddie Camfo ayibi na moma yen kai won ene sompo for say ye fabre na otwi ni na otwe edi animu nyina no na ya kai owura bia wo ye fapem ema akan news e wo Ghana nidi Eddie offer yaw asubonten aki bomodi na fa offer picture to that be ba kubi I said the old picture be no old picture aha I was for bra Facebook me pesa oba offer yes one thing kra un sheda unka me born di no we da fi bra Facebook wo de bra Facebook sisi a I was on 93.1 FM YouTube no so I some pa TV na bra be hwe offer ya osubonten offer papa offer ya osubonten na da so yi ono me papa no
Hey, I was here for brother shop picture no. Hey. Show microphone be as abro omo ade kasa. Na over. Papa. Me pesa me man nipa be numbi. Ansa na yebedi no ho nkomo no. Okay. Me ball fire subontin no. Times bia be ba manfo tirim. Ewo ba bia obi etie yen. Waka ba ku bi chakadum. Aha ayamo na mu kreti baaye. Ana aba be ka ho bebri. Etia busiafo me bia homa no. Wo na wo tati o fire subontin. Ewo radio so. Wo times ahodo bi a okeka ye. Titru eduru miminda nwumre. Na oka foreign news a. Ha. Wo names wo nsem bia wo keka. Me bia homa no say wo kai time no ba akokora bra na beka. Over above kai o. Above kai. Me watch 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 ena de na Menim asesa kakra maning hawo sana ye kono me watch udi ni ba bia fra me free David. yes sir Agunta money adwate. Hey agunta ben Jacobu Me dia ne ben Jacobu. okay We na chere we ditini na sebe wo giri fie na onum die efie nsom de ne ba. Yes. Ya wasubonti papa we ho. Ateko times ni hia me pa times no ni hia me ene ofa bie ba akwa na o se chakadum me ba ja wodi ni ba bia fra me free Tofi, yes sir Tofi, yes sir Majo. Mejo so be me na For your subonti, the listen ka on what pa ye to pa ye share mine. yes to pa ye share mine We never nothing else for cast attempts none of the years when you nothing. yes What? Mate me da se to pa ye hey okay bajo wodi anybody bia fra me free Listen, from a picture of insurance. okay me bajo ade pa na de kai of higher subontin time bi wo ha okay We the first time in any terms in America na they just in fact. Me think the future pa no. Anyi me think so kan sa ho no manya de ko nyame hira mo. Mate Na me person ko adwuma mkura ko ngaro me ya na ma twa san. Na nyumi te na no hwe ni YouTube ka ma hu. Anwi a wo boy YouTube afie no. Nyame hira de pa. Mate abusiafo misramo na na o ma hene kan o wasn't the e kan ti amuntiara we wa jo wudi ni ba bia fra me free talking about him being over kum ka first free bantama okay me pa cho o kai of fire subontin the kind of tamben pa na o kan o tia no wani age eguso o kai ni news ne sa tam kusubu ntoko na ba na kusubu mpa preso ne ina okay gas am pa preso me boa what are they gas am pa preso na o kana Kosovo, next time that them papreso now to pay could be a woody. Akomatico. Hey, we watch all. Would you be afraid me free? You so. Batman now of now to say. Already crammy, Bemena. If I say very great and let's do them. Okay, so that's my you can be a can tell that is now. But also only now. And then there's a see a bontiba than you the academia. Fra. In so of a second thing. I don't know for FM, but like as I begin to question one, yet you can do them with your yes. Now, can you do so? What they call when you can yes. And the offer to continue. But they will be asking Jane can one of it if I go away. Maha, and Tina Mr. Kosua tea program, you why? Never find your mouth. Take me that say. Okay. Me ba Jones Udi anybody afraid me free. Hello, Tofi. Bemana. I am going to Tofi do the best Mika Center. Okay. Na akra nyame man kwanda. Amen. Akra America no grand say was afi amahodo so nsem. Ko dia go si amako ko je di ato.
Aye. I did my cool. I go high times. Hey. That's what I'm saying. That's what I'm saying. Wow. Rocky, you course energy. You know, because you didn't have me free. Because you wouldn't anybody have me free. Hello. Yes, sir. I'm born a big man. OTUC, 99, OTUC, 99, over a bit to me. Over a bit to me. Bye bye. I'm for Kayo. Because you didn't have me free. Okay. Opanyi mi pacho wadaruma. Ofa ya subontin ye di no nkomo yi. Okay, ore mami fa mienu bi nka ho na. Hey, case na ye hu o. We wacho wudi ni ba bi afra mi free. Me wacho wudi ni ba bi afra mi free. Me ka sa free before the friend Paul. E ya o subontin. Oshiamai, Osama bin Laden. Only Tofiakwa, successful. Okay. That's why I'm strong. Mate, me so me da se, me hwe se, omo ma fa ni nsam nyina no ye ne won be bon komo. Na ofa, papa. Yaka otete. Ofa times we nyina no eye den na ofa ya subontin timi kriti ye ma enne. Ye di so mfaso o se elu play bon frama no sa akode a hye ne mfunum akogye mu ato gaza mpapre so le to ho no frama jampentu du di akiri so wasi ahihya ade no wasi rame no akomatiko over woni no san no koto no na te se o pese o kire se eba adwuma no kura wo ne kire wo ai o kan de wonsa si wo se ono adwuma nsan akwa nsan ni wura ofa ya subontin na kire wadwuma nyam nyina nkomo ofa ya subontin ada na nkrofo bi gi ho achenye se ofa de ja ti bi se am se no kre om frem se no kre me papa no ne kire me adwuma wow to no radio no mo wa me se ne ba e de metena ase okay na niema mienu pa ne wo no nyamesum mu hwehwemu okay news yes ni nyina wa kire me na me no na dwadie nketenkete bi wo mani so ntine ma fa news do no anyama ti me news kapa okay nti de ne se oka kire me se opani dikanfo bia no wono na ope obi di na ichi na kire si woni ho a watowa so okay nti tore bia ono tranchen o se ade be yema mehwe wow me ye no otie chi oni Europe mo twezo mo tie chi no wi a no akia no guide o wi a ade we na se we ni sei saa na me ko na anche na oforido mabae okay oforido mabae 4 days ene ye de mrantie hene bae ye nya mrantie hene ofia Tofiakwa kete oka oka asuafo no ho oka ofa ya subontin asuafo no ho tie ni twi kan ki news ene katashawo mi hia wo ha enye nne mi hia wo nso full day e wo ha katashawo na kofi apia okay na maamnya fie nyaako oyerepa yeah na yikokto no na awun se Elijah ho no otintesi otu Elisha enum okay Elisha de meka so no tumi ni ba no so no de ye niam bibiri wa mpa obi ansi nachi nti owuye no ne tumi no de ye meka ne no mpem a yekosi obi adompe no enya ne obi nti kanifo pa bia na se onyi obi di wachi de me koto no me so enne me hwemu a nipa me do mo redum ye 15 nipa edunum wow Sammy K, so nim Sammy K. Yeah, Sammy K. We smart producer, we comedy incredible producer, we producer bibri. Sammy K na mdini ure mo. Okay. Keki also wa Hoto FM. Okay. Na mdini ure radio mo. Sammy no we producer o Inshira FM. Okay. Pastor Dia wo Inshira FM. Na akosi echa ama o ye power ye program bi o mo cheche nkrofo ade ne. Ya menu aba ya. Me na mdini ure radio mo. Na osofu pokwa de mo osofu pokwa de amakum okay Tofiakwa ba ko su di tiko ono osofu e we dwira osofu e shon so elimina okay na kojobo atia branti bi no onima ne nyansa abranti ni kura na nani ha no grakoma na nimi yenu wanda di anwensem to hopa kojobo atin ono so eye makora me ni ura radio mo spiojo obenfo okofo asensu David say wa yes me nua na ofakle inshira Clement yeah and in the name almighty in the name in the name nyame fa ne crazy come on voices in the in the name
was say your friend ya from pon wa kotena so ndem yesi 200 mra wa sorry ya wako no di 200 di ama me di wo di 200 yeah in the name akomatico over di yenhwe na ba ku twato yinhira friend owedoa menku okay menam di ni wura already ntipa be de me kai no obi wo na me yere fi wo mo ana producers bebre ba ko safo ana Peter Cardinal Asubonten ene producers bebre ya me de mo wura radio adwuma no mo na adwuma ne ye adwuma bi ese semire bia unyu obi siwa na mdache na Asubonten asem obekan ohun se ewunyuma bebre wo Ghana de ama yenhira tore bia na ekoechi nipa bebre de o mo kra ye adwuma kumum amoman no o mo fira adwuma no ma yenka o mo biom dabi obakọ nyuntu mu obi watu nyumpa saa time wo munyo mato agu bia ne abetadu fosu ne nyame na ye na adom no nya Canada kotena ha nkaje sinku bi nim dia to no ehwe drivers ya bibiri akaka abo oman no obekomu na afi wa ebukuma na ote ho obi ankọ ama ne tekua boro so saa bibiri aboboro do mo kra agi omen ye mpanimfo ne yenhwe wo mo eno so ye ade anyankopon wo mpe Ghana mpanimfo se ye besa hwe achi a obi kotena parliament 4 years PS Gracia ne atem sikabum ne de amana no akodi obi a kira de 30 years se ne de ma no obi a yekua ado abdikoku abam ye de abo man se ne de ma no enti ye mpanimfo a yenhwe wo mo no se ya hwe ye ne ansan ye achi na wo mo asom wo man no ya nkohwe wo mo a tofi ye bo abregu enti ofa na chese na menim abadwafo anamo a yetu efa ofa ya Asubonten oni ye ya adwene tofi na menim se bia nyame ne kasa kire wo na me yes adwuma no bi me ne papa bi wonya ne ba bi ko true face of penipa okay ye fe no sofo wusu e chan ye de ne ato ne din me re fi me kaya me kiro na sa di na eto ye nche se ye nhwe mpanimfo mo a wo asawasi atiasefo ayi ne ye fe na atiasefo ayi si ma sha ase ye nche be launch program no obi ti ase ahwe ma nungu ni akokai tribute tenten nipa no woti ase ne bi kura woni di obedi so ba ne ye cheche aduane woni yi ase woni dai wodam bo ye wu ane ye si dan apenti ansa ne ye na yi oni ntima ofra obewu ne atwa ntema ye be wiese ye bo ka se titi di abara akora bi tiwa ne di tibua no etimi e de ma no ko school ana wodi ko sun adwuma no ye se na na wu ye bo ka 100 million 150 million ena ye den nti yenhwe ne me yi na ebe boa ye pa okay abusiafo me wo voice bi wa ha me pese me bo na me hwe se ofa ebia obeka sa voice ya me bo wi a wadaroma na wa kire me baby kura voice we no efri okay abusiafo wo tie voice we bade Jehovah oso che obia eni ye na ba na jevada so amanso nyina enana oba hima I feel the Holy Spirit for your ba ife na jevada me sense so biem na tie voice bi eka ketua bi na wo mo se ono nso ene hwan me be say wo be kai sa voice na wo de tie biem bade Jehovah oso che obia eni ye na ba nana jevada so amanso nyina enana oba hima I feel the Holy okay over papa mate ono nso ne hwan ono nso no ane mpapa Asubonten ne di ya Asubonten ne na ye te ya eka ono nso ne hwan no ni nyina ne se hon se wiase ye wono Africa pa na Kristosum edoso continent ni nyina okay na ope country so a Kristosum doso ya Nigeria asori ya register Nigeria is 16,000 hey register ye akobukum Ghana so ye 10,000 omo school dey mo ne park so nkan 10,000 asori ya register sa ne me nyina na so ye Kristo ni na bepemu ba akwa gisi wunya baby a eye Bible mu nhwemu di papa no Bible mu so ade mu a onye nkusi ase a ne honto no mrebi wode atwe asi ne so se atwe akora hote se de ne hwe ase o ye hu adwuma ena papa bi be ka kire se Nyankopon aba ne kokom asem wei hey asem wei no akobosi ye wura PC menu PC menu atimi ada teacher fo nyansa fo nimdifo lawyer fo judges akotena sabronum koko bi ase so do mbe kosoro na Yesu edura na dwa oba koko mu fa Yesu bonde se je yankwada Yesu si wote sem wo ha monko nti kuma se mamma mbumfu ye se ye ko ye high wato nkyene ne cars bebre samre Methodist of Pani safo kantanka no kan ye ho penifo bebre di ekire me yekohwe ekire ye ko nhwemu wie no e ma wo mo no motu agya wo mo yire mu ofie se wo mo ko heaven no bido na esa ba afie kana papa na kye wo makogu wura mu ho a wo se Yesu ba ono na mre bi
also omonya akonchene na omo baby di kwetiri akora jike ya mo amechia no ka ho eno koto machine ya display koku ibi di bo mo jise na mo di bitu akosoro nti obi aspakin ne pupupu awtumi bebem ne de wokosoro afi edu baby omo hia so fo mo ko ya amanfo gu park so ya akonchene be 3 days na ya wo fufu abekwan na papa eti ho a wodi nti Euro PC menu na mote ne nka se obosi nyame aba no kuku mu Menim of Yesu bonti di ekiri akohwehwe mi unu se ensem wo ka na oboa ema nipa no ache omo gu nyina dodo na eba omo fi Ofa edin pa na wo of Yesu bonti ho a wo begye atum se ema of Yesu bonti ye unique or danso ye ka twi akan twi news a on ne de bae na ade bi ye me nwanwa da kubie ne ne te hwa na saa mere no so na ye ntwere wo se de ne de graphic ne ba na mrante na fa na omo translate ku twi no okay ono wonya da age kura hwim bo se wono wo moto bi popopopo we so fa na eba no wo pack ya fa we no fa na odi bi agu wo kwa aboba ya pipesi ne ho ya hwehwe ba bia na bibia nse ade ma me nkɔhwɛ agyanana so kɔ ne obi afa apepa no to de to baby seven pa mo hwe wo mo papa ifa tetena de no mu ade be ye news obi dia jane nine no ne man hu hia no ne news o person wo kanti no wakwa kofa free sabe yane no so abe pepa so ababe mo de akoka ne news nti ofa ya de me kasa me kan no asema Tofiakwa nko ehne ne mo be yi ama wow na obi asata am no ono nko ne nim news kan ka na ho na be kire obi kasika nko be gi wo no be di machi even kan mo bo nwumi so obi ko di na chi no aso ne mpreti mu ne ma sata na mo use di bag kakraka no kwabra ne dan ko ho ansa no ba be nyam ye di machi no eno bi a be gi ni sika ansa no be di wachi na news a wo kire obi so fa Yesu wonte kire amanfo news akoso ago no nyina afa yensem akoso ago no pa adisua oba so akoso ago aboaje Peace FM omo nyina ya ne nkwala news department on ne da no nti wo first born de akoso aba was wofa where do you can bro say men kan say na akoso atwe no wa ho brase odi sua de no atwe anya me wanwa mo atwe no de hesoro saa nti wo first born de papa se ye kase ye bona baso a na me kase ye de atiasefo ayi ni nyina ne die wom ti du so am so ba abetwon am yakọ na ye hye ni nyina we so baby abefree bia ne beba e hye nanum obeyi ama okay die ekoso wo of Yesu bontin hu bia am se yade kakra na aka na to dem na me so nyankopon adom obepagya na ma ya na se wentima metu adwuma ko nyansa nyame dia ma no o fi a wode atenetene ye ka me na papa bi ye fe na dusipoku ya adusipoku capital radio ya yes papa yenti school ne nyansa e wo mutiri mu ne yemfa manchiri ma ne kasa ni bi ho am ka etifi a ne yem hyehyɛ ye okay papa fo asofofo ni mani bo ha gese ya setwi no ya enkankan ne sports fo no wo mo de kra de wo hunu de wo mo firi ba se wo mo bu ne ma jem watimi yap ko pie mu ho ene ye se ye ene wa fa ha no debi ese se ye transie ne station bia nya obani ba ko se bia obetenetene o ye de ade we yi ko de ma wo take ne unique no ye de ade we yi ko fa Yesu bontime modin sen de asantefo ye mpene se oboboni kru din ana nipa din as se ma firi naama obi on ne ma fo bi ko fa naama o ye no wa ne bubefu nti woni mu a wo kwa na obisa se me ko kan kru bi din na me ko se yi edin we ye mo ne se na aye fe ofa ebrebe na hu se ofa Yesu bontin ni buofu ewo bra woni ni sanye say we de me buofu ama adekura wo se me yakura me jayo me ngu bi da papa nya se bia me di adanse kunu mo me woni me se de me se ti I know you offer ka bru tuntum a me ka tuntum me ngu so fa ya bush food da se ni si we no osere ade wi nka o ye ni se ya kama ti nipa bebre ni ne nante ye ko fiapia ne fa ne news no na me so me fa na ne rigidie ni sen no okay na amanfo aka so fa news no nti wo fa ya de ye ka se ma wa wo mo radio mu de a nko amitu ikura say nya asem ketuo say o chen ai ubie la amanfo be kan ye adwuma na no me ko hia aye na se a osofo ye bo aye no papa bi ye fen aspi ona ye nyuro bebre aspi pharmacy adwoso an mini papa no aye na se o asofo ye bo aye no wa se ohun mi anu aspi me na me ka kire wo mini papa no nchen se ya akusi anwumra ye ko ne wo chia wo no ene ma hu no obeba me ade adwuma amo aye wo ne mnante hene no obi amoma baso amia me bobo ho apisika dia aboma baso ahye monimonyam papa nyame nhira yankremofo no ho se wonya adwempa se kura ye ka se wonyame wo nhira ho okay nti adwempa papa na nya se ohunu adwuma ye na opeso oboya abaso no nyankopon wo nhira no okay and adwuma de Tofe ye bi o tek papa eti ofa yenhwe ni sei ekwan ben na ye betimi ehunu se eye no krese ofa ye subonten na eba akan news a oye pila adie na kire o tek ne ye adwuma na se GBC no mo kan English
time no so konkon no ma ko mo English news no ma sorry ti twi news no of your bonten and a chassis na wo fa newspaper no ne niam aba na ohwemu saa na wo kan ko nya de wo nya da agekora tenase eye se me hwemu awie ansa na se ni nti on se obi ko kan news no wo adaje a wa hwemu a o kan news no timu se akọ e wasua de no ana news no dodo na ya chigu ye trim ansa na yakọ nti ade na wo hwemu de wo hwemu kakra be niam ni nyina gu trim ne se duwe be na bi pa no kora dane a utimi de wadwene toa so ne de wansua na wo hwepemu de na odu a na wo se okọ eye hwan of a wanting frusa de me kasa no enti ofa woni no komodie mu no a o kire wadwuma no o kan ho abakosem kire o se ede ne ba ni trimu a ema o decide se o de ye krom kasa yi edi news no beba de o kan nyina ne se dodo na ya maame no mo a ye omo won kurase no asem ni bi wo ho a opese wote e na wo so koyo ho se wo ye brofo a omo mfiu enti ni ye pese ye ka kasa o mo timete se bi wo ho a okoton chensi so onka ba ka okoton se packet say packet ye be ka na patch ye goton chensi patch miensa ne kurasi ne hunu se ni uwo ni shoes mu ni krom kasa e na wo ka no nse nsem no bebere wo ha nananom wo mo se de wo mu si e kafa no government wo be ka no governor enti yeso ye ki etwi ne be ka se de ye nananom wo mo kurasi ne be hunu se betiase asem we ni ye ka nti eno na ma oye na dwene se ye be ka topaye de topaye somakro topaye hyiaman na gaza mpapre so kese o se chi upese obe wo mu a ese o read chi bible pa okay ubi mu baby na wo kan ko sa be boa pa anya sa ite twi no nsema kese dodo na wo mu chi bible no nti no na ye kenkan twi bible na mdwumadi ane ye na ogidie ni senti nti ye adwen se ye be rich ye nananom ne ye maame no mu a o mu anku school o mpese asem a ye ka no wo mu beti asese de otini kru mu a ofa ya subonte ho nkomo na sompa 93.1 FM na menim abadwafo se ye pese ye koboa ofa moa no nye se wabesere ye biribi dabi yenya ne atena se on sere obi ahwe on kankire obi asese but ye ne ye hunu se waye bi na ofa ye di nkomo ya no abrantie bi aba homa no so okay o se dabi tofe me pese me ka bibi fa ofa ya subonte ho na miwia maka sembi yo bama me mo adwo mo akwa ba Mina mase ene DJ Tofiakwa no. Na sabre de me kasa free 21st clinic. Do gas overseas. Media kasa de K edu. Okay. Gas oven. Papa. Na wakase endu tobi won kwanchen. No akwa sheshe. No, I don't know. Azeo Master Tofiakwa. Ofa ya subonte won komo ayebue na o se no account. Na dwumadi a na menim abadwafo de asiwa ni so no se da bi o pese obam na o kan bibi. Master Tofiakwa me da se pa ba menchia tiefo nyina etie sompa sabre. Na no kremu menam kwemu kakra. Na me hu se me duru ba bia na speaker si ho no omo biom as me duru ha no omo biom one say hey papa we odi ansem beba o na no kremu Master Tofiakwa wa kan sem bia kire me free tete ho a ofa me se wase na o ma me baba e wareye wa na akwaje ye de ne ma bebesi na woni me yire ho ade ma o ye be yire ho ade wa na o ma me ka etenam ede me ko ye de me baaye we dey say twam enti se mensi wo fam a ene na meti ho ede a kire etiefo na ade bia ni ho a me Master Tofiakwa be kwa akofa ba me yi ni mensa e wo na seda me da se me se me didi kura na se ohia se aduane no me yidi ma na ode kom obi a me pa chaw meta fre ho na me de ade na ma ne se wo mfa nko me da se eno nti ene dwumadi a wodie no me nka se me twa sika e de ama abi se fa koboa na emum enwansena ne hwe no de mato ase no emoso why memoso me se me di kan ato ase na atiefo enso de omo de aba okay entimia me papa adeja ten ewo hoidie ensi ne so na ensi mia Master Tofiakwa so okay na ne mode koma mia me papa na monso
mabwa ama nneɛma timi akɔna nti ɛnɛ anwummerɛ me bae ɛyɛ sompa so na kyerɛ sɛ na menim so a ɛyɛ ketewa bi waa ase ke do gas ovin okay ketewa bi wo se ketewa bi okay waka ketewa bi wo de mate aso ya da wase wate Yakopon nhyira aso jamenka na unim aso boye program na menya call free me papa TA Montari engineering okay opanyi na mesu adwuma wo no ho no me papa na no kremu aso me so wonsa no akɔkyia me papa wate me dana se onsi wo fam kra one me senior mpanimfo no kwabenanom okay no kre me so wonsa no akɔkyia no why mate mase nyamenka ho wa de nyina ke do gas ovini wakra mo to de so why me da se over ma yantudin yo na afoforo hunu se abrante no nyɛ so wabɛkasa nipa ya ade a osayi over sisi ame no kasa yi no ɔse ɔpɛsɛ obia no na ɔka kyerɛ amanfo se ne deɛ no ɔde aba no ɔpɛsɛ mo bɛka ho over ɔse yenye 500 Ghana cedis 5 million menka se bi nkyiro na yɛmfa nkɔmɔ fa yɛso bonte bi na yɛbɔ afɔde wɔ ne kurom aburukyirefo nyinaa ba sɛ obi ebeyi bi aboa wɔne nsɛm na meyɛ wɔ hene ntie sɛ me na medika ɔnsie no seed money so sew money na to bo na bogafo da bi meboa sempoa ɛna ɔm sɛ na akɔboa sempoa de ha na ekotwa no we sika preteku na ade ne yɛ basa ɛne sika yɛ du apagya mu 500 ayɛ ade nti atiefo mommra na momeso yi mate meda se ɔfade na no atum sɛ mommra na momeso yɛ mu ke nyankopɔn nhyira obi betimi ama abro me papa no kra wote se be we kra anko beka so won David sɛ na meka sɛ ɔno oni we ho hwe but ye se wabrɛ wasom yɛn ɛnɛ yɛ nyinaa no yɛnya baabi ɛtia yɛtie wɔ afutuo ne wɔ news ana wɔka ne akwankyerɛ no ɔmode ma yɛ ne nyansa ɔmode ma yɛ no ɛno na na ma yɛ baabi agyina ɛno nti ne yɛ se sompa ɛma akatua pa enti we deɛ ɔfa we deɛ meka ɔfa nim we ho hwee but na menim abadwafoɔ ɛne se yɛpɛ sɛ yɛkɔsra ɔfa enti ebia wotie yɛn wohwɛ yɛn wopɛ sɛ woyɛ biribi ma yɛde kɔ som ɔfa for 0244 809641 0244 809641 0244 809641 me pacha ofre sa number no a producer ene wo bedi enkomo ebi kura enye sika eye bribi a wo pese wo de ko che ofa ya subonten menim se nyankopon ya do mafri dwada ekọ wonso a ebi a ofa ya subonten asem bi edi nyansa adwini bi ato tirim ebi kura wunya asem ema ofa ya subonten ka bi ma wo ye pese wo share sa experience no na nipa hunu sɛ ɔfa yɛ subonten wayɛ bi ɛde amatitiri wiase ɛne Ghana ɛnɛ aka news a ebinom didi ho no ɛnɛ ɔfa obi kɔ baabi a sika do so po no ɔgye o ebinom gye 1 billion 2 billion ne nyinaa no ɔfa yɛ subonten ɛne lay foundation no to hɔ ɛna nɛ aka news ɛma ne mɛma ɛka bi a ɔgye saa sika no eti sɛ wotie me na wo hwɛ me na ebi kura akan ayimu no wanya sika firi mu a kai obi na tua tight adofa na menya adwene aha eti bi ba cho me be kosaki ho na messages ahodo a aba no wakenkan e de amaye owie a maybe ahoma na wo nso wabam ofanso e wo ha bibia obewo a obeka amaye no no nso aka kai sa number no 0244 809641 0244 809641 way na menim abadwafo na ye say ye pese ye kosom ofa yaw asubonten saki maminti o right and see for me enko so messages kakra aba no okay Kojo Asempa Furniture Works or say I'm enjoying this wonderful show from Asempa Furniture Works or Edum and Beskobi or say I miss you. Hey, Nana ya black more or say Sumpa all the way. God bless you, Father. Okay. And I would do Dorothy or say I really love this program. Okay. Danny Ventures, Marco Junction or say as usual.
Menim is live and clear inside Ordani Ventures Macro. Okay. All right. Also on the big screen, I see what I just say. Oh, Nyankopon Nhyira no. Biumko. And around Masewa, I see very educative program. God bless you. Anthony Opon, I say Menim best social program ever. Shatter the whole world. Tofi, keep it up. Misty PK, I think. I say Akosia all the way. God bless you. Watching live from Air Force Base Tamale Ton. Tamale for Nana, I say I love this educative program. God bless you, Tofiakwa. Godwin Quatin said, Daddy, I miss you, Papa. Okay. Papa. I want for so much of Ransford, I say, God bless you for your good works. Wish you all the best. I've been asked upon say, I miss you. Solomon Opoku was some pa ma aketuapa. Cold love at Bo. Okay, we didn't come. I Bohumodin, okay, yeah, Bohumodin. I can free you. I see watching you live from Koko. Doing well, say. Right, very good. But I say Emmanuel Chebafo, also very nice and noble man, Tofi. We shall celebrate this man. We will not wait till his death. Yes, okay. Louis Ford, you say, are we talking of Fire Subontain formula of yes, but yes, news. Yes, no one some near Boatin Douglas or say, yes, that's the man. You are not Kwache Innocent, I think. I say Tofi, please bring Ofa and his crew to host Ujiyeni say and our send back on radio. You know, manager, we really need them on Sompa FM. We really have a Mrantia here. So please bring them too. Okay, we already have, right? Nana Nkrumah Dasa, or say of Subontain, I have some Kojabo, Kakariajiman, Kufia Pia. These are great news. Always for Barton Douglas Beam. Was God bless you for Subontain. He's truly a legend. Yes, you know, Yadri. Ubedia Jemfi, was it Tofi, please? Can we get some of his voice or any jingle from him? Yes. Charlotte Free was, oh, Tofi, in fact, today I'm blessed because we the Indomie people don't know him. There's a name for not for me. Indomie. Menim. Yeah, you're going him. Junior Popskini, Akokari was say we are watching you live here at Boys Are Bread Parliament inside Akokari Zongo. Okay. Antonio Ponce, I'm happy to see Wafa Adeja today. Thanks so much, Tofi, for bringing him to today's program. Okay, Nidi at the offer you as one thing or no, and I ye born who and come over maybe a homano. Na a month for swabum Obia or Kai offer you subontin, a dear be a waye. And then no, on say a decaying akofa ne terms a hodua or the begu ho. Na sabreno na utie offer you subontino. Na Hussein. I don't know, maybe a homano. Okay, Obi message I was sending and Ossian train Menim answer. Over the year came, we are so being who bachelor. Dakro of a bressoin, Nyami Bemana Koda. Na a bassa, Kosha Mamfoa, a bit too. Now for my main custom way. Radio honest. Over. Na mi ka say, omun kai o ni ayebio. Ayebio over. Okay. Kinketo de bi kura omunye homecoming. No mun fresh e bi Tofiakwa no wo Adeja Atin FM. Mo amafa Adeja Atin FM nyina no mmra. Ne bia mo mabaso. Okay. Na ye no so no dodo na kwan ye fa so firi wo no so ya ni sana entwa yi. Okay. Ni obi ye adwuma ba bia me ko bia me pia me de letter ko bi wa me de odwan ensa ma ko daase. Okay. Na me kom be me di me sa ko ha obi an me ye kama. Okay. Obi wa de be tia me na koro no okokra. Okay. Nipa we wo de ebufu atone yam. Me ka se bi to Europe mo tweme da ko ye danya ne ni pension hwem. Almost na apabene e ka me ne mrantia hene de chechire papa ewire tu nufu ase papa ye be ye adwuma no ampa ye peje adwuma no ma papa no kra ba ne nchen ndi bu a e kwan ye fa so kono nti e mani pa na ni nyise obefre waba nti no mon kai basa ye obi ti se ofa ya subontin de mum ofra koma pam na ye adwuma na mu so na onya yare no eti esese adwuma no mpanyimfo ane omudidi sa adwuma no ho no e wo so o mo kai eti abusiafo Mibia Humano, 0551931931.
0551931931 0548931931 mencha akonta yeboa oton spare pass ewo magazine yenche ha ya akonta munyina mo nkeka mo ho ha ebia wutie me ebi kura wo se o me tomo me de koma ofa se ofa nimo no na no honto no ha ofa enimo no me waja bibi kakra me de ka ho ne nyina no abusuafo 0244809641 0244809641 bibi a wo de baba bia no ye betwere udin na yabo udin na ofanso ahun se me de hye wakai se me nso maye bi me ba cho 0551 931931 0551 ipa na otifi e mana hoden kura ma na yade kura ofa me se ye bakwa akosra ofa okay me ba cho udin ni ba bia afra me free after no for me usefi branai okay ofa so bonchi me kai no papa me kai pass o tech ma me bi wi ai so wo anya ne ho story by and be ye daja dan ya no Fox FM ko je se wona ko pada etu ya ko pada ko ya yamno ko do bi pa ma ya na had mu de ko wo fa so bonchi ne de pa wow so fa so obe bi abwa na pa je obora baso a ya baso bopa ya mi te me da se me kai se sa emre ni sa ne man nyina no nom ne ngwa nom ne ma ofa ne nyina no ye bedi hu nkomo akire me ba cho wudin ni ba bi afra me free yes sir Onyame akwa ko sibo hin. Okay, nyame akwa. Me no ne oti fo ene de gafo ni na ajo. That's it. Ya papa so le yo bi en ko fon en sale ade kama ye. Amen. Na grenade eno uti bi kranfi se ni. Abi minkai. Enye ngasem. DJ na ode ye next one catch news no. Whether say joke mas whether ode fan say adusia. Do say na catch news you amana no ense na de ka ho. Dabi. DJ bi state be yinu anani ensape. Enti sani mani na so ayo fa de bai no ma say jai no so sa de to someone say sia sa me san famra. Te. Aka me kan mo no so de me so de mo beba am ya Te. Me ba cho sompa ye wo asante mantam sesei. Yen krabatan de edoso emu betre enche kra. Ti uwo bibia ubetimi nso e de abasompa ha. Ye wo swami. Ha, no hotel ho no ano cha filling station e ho no. Abrosan na etwaso miensa kama no. Ha, local board no red and white. Kama neat. How any wo bibia wo bia no wobetimi de abasa momfa nkosom ofaya asubonten me ba cha wodi ene ba bia ofra ye free hala me kasa free kwade mo wire okay maminti o me din de Charles Kofi Dumo okay na mrani a de pai me ne baba goshibo okay ofa asubonten betina me kurom mo wire ya wodi obetre sedi si bua mire esan chere yen sedi si a fish pond nti ye dia yinya no homfaso okay na ayami dese mapaja papa e ho asem aba okay na mu betime nka da se opanyi yo kupon enshiraw production mi mo Dr. Blessed Foster na baso ya fa ho adwene nyina no why born ho modin ewo adwene a ya faaye se ye pese e pagya of fire subontin so na ye kai no se adi kamfo ayibi we ba cha wudi ni ba bi afra me free Tafin ba cha e rama na poku mu ka free kronom okay na poku wada ro mama mintie o of my money adwuma of adeja ten de mi ni pa okay of abeka ya data mo cd fi na sister Teresa mo to ezi ni sister Teresa ni ebe fi open do fa de mi ni no okay of officer ka se ka of so bontia e bebrebe o mo ni susu ya bo amamo de te ho emframa jampentrudu emframa jampentrudu no
offers one thing about the buy, offers one thing free, could take as a fox, echo, peace FM, that could train warm. Yes. Peace FM, Unite offers one thing, cheap news. That one crime. That's how the bear come say, and the offers one trend there. That my canda honey, we won't talk and see us when you offers one thing, cheer than you mirror. Why a day? One kid at the end of one air crow. It was a radio who nipa butchen kuchen, yes, I did the to call and offer there. Why ye be? For Sabbath about the Nagopo Pajan and Prin Yariam Pass baby will be a. May that say. Me watch all Moncoso, Namon support to ye, not Yanko and Cosralfa. I was 0244809641 for producer. Ya wo bia no yen betimi abahabeje na de akosom ofa me ba cha wodi anybody afre me free me de free something chrono. Okay me ba cha gina yie kakra wai na minti o okay ba cha the American no ne say mra yura be trenching okobo adwaman wa America memo no na ahofo no mo si ebeyi me firi ho yin firi ho nsem no papa ti efa no so ye no dwuma pa ma obia ti ase ko tasem no ko ewie mo why ade chese o ka ofa mpa me ba cho wudin ani ba bi afre free ya friend de piolo me din fa de Benjamin me chance Tofiakwa sir o fa tu bon chance no be kana nyumre me ba cho ai me kai pa se woni kofia pia Fox FM ye oyo foto bontina hu ofakofia pia ni so ye no ofakofia pia e dia ma me nso ma to no foto bontin asu dia kowie 2001 as a Taliban ne se kantoko e be no foto tu na ma fo bochenku e yunbeni ya bochenku ye ki ofadu asu bontin le se sadia no o majai u kan sna fini sunon kwa kanga hane na sefo of the Montina de bar me kai person no we enyumbe kwada we kwada enyumbe bi wo kwa na delay friends that one delay is so so aba okay so for one thing e be kan de bia so me de mo ade eba asipi nyakopon hira mo me wa cha wudin ani ba bia wo frɛ me efri ofa ya subonten na so ame me pa to me yes, I'm good evening. Yes, sir. We got your Tofiakwa. What I? Yamishra we bre offer to one day. No up the jazz, my then abba. Okay. Offer to one thing a deep news to buy a giant nay. Kofiapia said they will be by a no chim. Who Kofiapia voice now more fire to one voice. Woman, the same thing to offer Mr. Number quite be a fast everyone. And I also Yamishra because my guys also the program be by Anna baby said me in here. Of our Ubetimi Abo Futobia on. You have what a crack and a program also at the Abadin. Hey. Okay, Semo. I asked him what was here for 0244809641 0244809641 mo man on over here subontin news or kan wo wi ase abrochire for mo som ho me ba ja wodi anybody afre me free ajo e frame amo amu kasese fabric kasese okay amo amamintio Udim radio bi wo nche ho tro ho why na yen kasa na sema volume no ko from kra why okay mamintio Hello Yes I'm ba to mitio kakra me kan say ofia subonten o e bia boa o man Ghana o tie tie ya onyanko ne sama tie let's say for say futu bia ne asankiri bia ne ye men na yenye influence chansan ti na beto afre no afo afre number so amudi atigabo e bobo modern say ye beboa na muja ba so wom o kanu so do be go say atoyan chembi e wo kru ise so atoyan chembi
free. Mate, that's a P. Me watch out, Woody. Anybody afraid me free? Hello, Tofi. Yes, sir. Good evening. Yes, sir. Your friend will call me. Kansas City Anamag Enterprise. Okay, Mami Tio Senior. Beninia, Yamisha would Mapa Woody. That's it. Yamisha Pana Opa, as one thing wants Marco Papa, the Yumi Kada. Because said that time for some Ben Laden and took on the buy, you know. Now, offer Akaida, and I say Akida to travel. And Krama, most Indian police say, of Akida for air to travel to Fadi. Yamisha, no, Canada, amen. May that's sick. Yamanunko ansana ye di natural dance ye person na wote ase no hu say waye bi ade ama wi ase me ba cho wudi anybody afra me free your friend me Austin because a free parkway. Okay bra ma minti o and the first time I meet you program me mama me nya that's it cause what and when you to say of a day jack of fireman from those days no me our penny bread any financial but on the more stress or I was able to oh and your financial the mechanic say will be all more be waiting their born in the fast born because we should news on the ordinator on the buy Kumasi those days and up will be you know there will be a kind of the following news in the corner like to be a pet with the Shaka and Papa so Mako to pay could you would then the way she can. Mate, me that say, but you would anybody afraid me free. Professor, but your family didn't not on make a free book from South Africa. Okay, Bema Mamintio. Say, and you may want to maybe carbon ambassador, I'm board of our day at ambassador, not saying I was 110 so because compound and some year I don't pay down. I think you say you be at the board something upon what boy, you papa. So we are not even thinking. Okay. I shall see a mission. That one is talking. There is something unique about you, I will say. In Tofiakwa and what something region. It's you see what Bofra Tofiakwa. When you shoot a Bofra mouth because the shop of more kind and a moment to you. If we have someone like you at every day, and can send you for your wife down and can you get more and you will be quite in the baby so they be more. Yes. No, you say two of them as you want to you. Let me shout and you talk. Meda Sisinia, young fast that man yankopon. Do patch Odi and Nick baby are free me free. I wonder. Bang. Oh dear. Then I would hear what that would be about that. And the American said, Mammy, oh, Unyamisano. Oh, Papa, who was in Yamisano. And it's why this will be a woman in Tofiakwa. Now, the American says, Saffron growing in your brain. The Nini said, and you'll be on the bit my side away. And you'll be out, do what would cheer for you. Now, we see a dear. Now, okay, the Biasam. Now, okay, yet, Toma. And it can be an ultimate Fabano. When I miss a program away. It's here, the amount, and Yakwa, Mina. Yakwa. Asante Mangana, mind near a woman. Yes, so I feel ready to action in the womb. Now you need over to me. And no good Suyan. When I'm on Quadalati. Amen. Papa, Yana Nayofa. Maybe I would just see a piano. A dinner amount for a bond in share this piano. Obakunim. Obeying a check. Onyan quite a baby or babiano. So the summer Panam say, the baby. You bring that you'll listen at night. That of it, then come on for ya. Kotokwane has some Cassidy one can. First of them, the upper place to be cast and make Jim home. One of who's a papa way, in fact, or your penampa. When you're young, come what it. And I'm saying, who for some time. Made us say, over a breading tea news for no a abba. Adiana. Wodi e twato na ya sori dwumadi so fa de medi twato se ye de tiefo ne ahwefo nyina ase kuma pa omode agi ye na so ye da wase ne ye ma me bia wota ye chi o magazine he ya ono adua ne feli no da ko a on fa me ne wo Facebook nten fudi duma no mu ni agro ma me so tie ya ye da ase pipa ana dwumadi atofo ya sha se me so ma hye bia se efe no atiasefo ayi se me wo Kentom TV ye was quite interchange wa na me wo nti wo hwe me ya ho na me wo
Yedasi, the thief was it. Yaminshira no cry adicasi. Your for so many millions with tea and a niaji, Nika Abano. Say Juma, ye no. One be a nipum, you nibim and Sebi or Yakaya, Yasa Pejasiu. To Yankopons, yes, we should need the Acribiano or share name with us. Of our Mensumeda was the semeton Safreo, na Oje Penny say Obeba. Yankopon Israel, no Israel Busian, Menim say Obre Yakwa. The Mr. Israel Yankopon ho ama on say on true dean, I want in Quangumamu, Nayembra Yakwa, Medasipi. The Bacho did at the offer a day jatin, and ne or no, and a Ebeboa mema official a launchy programmer Yatuni Dean Nami Nimwa. Yase, why ye be? Why ye be? Offer us one thing, why ye be? Offer, why ye be? Unti ene ye maamenom one kusuku, one ni mwatro, ene ye kase ya eye akan kase yi no, ene agentren ha wo babia ye. Oh yeah, offer. Yes. Na se Peace FM be ye Peace FM nyina no eye twi kase no offer yes one thing na ha ase. On say ofru attack na kran oko peace. Ansana osan ba back to Fox FM. Ha. Eti abusiafo make so aka wo se dwumadie no ya fra no waye bi na we eye new segment aba be hye na menimu. Me da wase Saki, Rocky and Aki Nyankopon Echiram Akiki for no of Guatan Yasam Ketwa and Kofi Foster Kofi Foster also is a chief executive producer ewo Jumadi FM na menimu no oboy Chidompa Nyankopon Enchirao yemfa seda kese ema J-Back driving school me ba cha obomodin say omo Kumasi ya Crofrom 0247 595 975 0247 595 975 me pa choje back there e ba pa say omo kro from haya e ba say ya titi obi e wo ka atwiemu road signs ahodo eni ntete a ye de ube famu wi a wo license e beje ama wo no abusianfo omo nye ni paketwa wo kro mo omo ka no a condition kama na a neat car wutimu a na ho ato abusiafo me da se pi menim se enche akan news fo yi a abai no me no mo betena se da foforo na ye di offer ya subonten ho nkomo na ono na ne akan news yi no na da roma watimi aye ama ene ye nyina no ye ka bi offer aduru so no akasima ba ko na no nsia abo libya boga transe ena adazoa enso atenase sofo mami primani me ba cho me din ere Tofiakwa erade enka ho makrao